Mami Pokuya. Munye Radia on Facebook. Ernestina. Munye Radia. On Facebook. Emmanuel J. Munye Radia Munye. On Facebook. Radini ni pedi ni ye. Esumani Road. Osi Jesus, thank you. George, thank God for the gift of life. Our Facebook you might just I am watching. Pejano. I am watching. Alice, I'm watching. Also, I am not grateful. And the sinner, Ibrahim. Also, we praise your name, Jesus. Alice, I'm watching. Also, we adore you. We adore you. Ruth Boache, also thank you, God. Ruth Boache, also thank you, God. Betty, also thank you, Jesus. After Emmanuel, also we pray the name of God. Mary Sam said, glory. Praise the who's of me, or still glory. Portia outside. Also to God be the glory. Oh, Charlene, I
Jesus Christ. And now the pay eba sumpa first services so. Ebi a fey na odo radio natos aya sumpa first service. Ebi a sabre na TV ne da sumpa aya sumpa first service. Yes, Lord. Aye de rade ase. Etu ne da mu nyina hye rade nsa. Jesus. Oka Psalm 100 a. Osesen. Ose asase nyina mo osema rade. Monfa enigye ensum erade na monfa ahurusie nnwom mra nenim. Osofo na ade chi obi so ne fon. Enne de otiye na anya ne de. De otifri Ghana anya ne de. Ewo obi man so obi kuro no so. Yes, Lord. Obi so de watie efri Ghana. Ewo obi man so obi kuro so. Anya ne de. Yes, Lord. And so what the osori yen. Onti etinka boni de. Yes, odon odon berima no. Na wasoma na bofu. Yes, Lord. Amo abehwa wo so. Yes, Lord. Ensi okano
Psalm 91 verse 11 said, Washena bofwa so yes, Lord. Now who amasem. Yes, Lord. Erade ama wo ma ho amasem. Yes, Lord. Wadwuma ye fo ho amasem. Jesus. Wabusu ho amasem. Jesus. Adenti na wo manya mente wo ne. Ebi a wo te kam a wo kwa adwuma. Ebi a fe na wo pra. Ebi a fe na wo siesie wo ma ho. Bi o wanu manya me sente wo ne bio. Ebi a wo wa adwuma mu. Bi o wanu manya me mente wo ne enanu pe. Manya me mente wo ne. Let God hear your voice. Praise your holy name. Apostle Koreji, yes, Lord. Jesus. Gladys Orchard. Yoja. Alison Watson. Yoja. God bless you. In the name of Jesus Christ. And never there, and now to pay Abraham, Isaac, Yankopon. Jesus. Oti de bia. Na ya omana eshia wa sumpa first service. Yes, Lord. Yes, and William ya would dear. Amen. A brass was a year for 2 7. My God. And then they say, oh, how no money and Nina. And now to pay Janine Amen. Message Jao how no Amanda no Munina Merade na Erade ebe yes Mekasa Jao how you name Merade na wa wo hwame a wo tie me na wa Jesus say Erade be ye o Facebook no so a type say Erade be ye or say leave all to God ja ni nyina mu Merade o na Erade ebe ye ena ye bia ye twere sem na ko asomafo nyuma Acts chapter 16. You come from verse 16 to 26. Yentie radiasem. Na eba se ye kwa sori no. Aba wa bi a wo akom honhom be hyiayen. Enso na wo de nkom hye ema ne wuranom nya ade bebre. Ono na wodi Paul ne yen akiri tia mu se nipa yi ne onyankopon wo soso no nkoa a wo kye no nkwagye kwan. Na wo ye yen na bebre. Na ye Paul ahomete. Na odane ne ho ka kire honhom no se mehia wo Yesu Kristo din mu se efri ni mu na dono amu ofladi na ne wuranom hunu se won faso abo won oso Paul ne Silas mu atwe won ko edwamu empanifo no anim na wode won koma asafo hene se enipa yi ye Yudafo a otan yen kuro yi ani na okire amane bia yeni ho kwan se yegye anase ye efri se ye Romafo na nkrofo no nkrofo kuo no enso esolitia won
na asafohene no eyi won ho ntade hye se ommo won ma na woka won ma pii no wode won kugu afiase hye afiasefo no se omfa won ensie yi na ono nso o hye no sa no wode won kugu afiase a ewo mfimfini mu na wode won nan bubo dua mu na dasuo mu no hallelujah Paul ne Silas bompa ye tojum Amen. to asosofo na dasuo mu no Paul ne Silas bompa ye tojum ema onyankopon na neduafo no etie ye na empofri mu ara asase woso kese ma fiase ne nyina so wosoe na munumu ho apro no nyina biebie ye na won nyina ahoma esane hallelujah amen enra mo amotimeni ye ebompa ye chenyankopon asem ewo first service no so me no kan awenta so ho asem me no kan ababawa ye friend say Ruth enene na sa me no kan ye maami a ye friend Naomi ho asem na emra nuema mu ye den na nuema mu ye den no Jesus. owita so Yes, Lord. na wotwi bosumi My God. afi Jesus. sa obawi ata so a Jesus. wo haw ni nyina no sa obagye mu ama Awurade a Awurade be free Zion Awurade be free so mo so yes, Lord. senya David kan se mema mani so ma kire bepo na hina me mu afiri beba Yes, Lord. mu be free asafo Awurade Asafo Awurade. eno bi hwe me obi tie me papa bi a wakoye nti My God. wanya mane obi hwe me obi tie me Jesus. sa wo pa adwuma no yie die ni nti ene di pa sole atia Yes, Lord. sa wo pa abusia no yie die nti wa hia mane Yes. sa wo pa sa o man esi won yie ni nti ene ni pa sole atia Yes, Lord. wo pa sa nyankopon adwuma no koso ni nti wo pa sa nyankopon asafo no pagya ni nti eda bi utie me diki bi utie me My God. dikinesis bi utie me Jesus. osofu bi utie me Yes, Lord. wo hawa wanya nyina ye se Kristo enimonya bedadi onyankopon ahenie no bepagya Jesus. asafo no bekọ nanim Yes, Lord. nti ehia Ehia mane. obi sa mabusua no nioma nkoyie ewo sa me fra busua na ntoma ye busua fie ni nyina ebubu Ebubu. enti me kwa kosi busua fie no enu nti wanya Wanya mane. ene nipa bi a wafa no so pesa oboa no nti Jesus. ene wakohia amane o se emra ye Awurade Yesu Kristo do wiase Jesus. dana o do wiase na dana na onya amane Yes, Lord. enti ene wado bibi ene wado bibi sa obaboa sa ade no ene akofa ohaw abrew Jesus. aso ene me ba sa me beka kire se amane na aba ni nyina gya ni nyina mu ma Awurade na Awurade Ebeye. me se jeme so wo fi ogya ni nyina mu ma Awurade Awurade beye me se jeme so wo Facebook ho gya ni nyina mu ma Awurade Awurade beye me so wo YouTube ho gya ni nyina ma Awurade Awurade beye edie na Paul ni Silas eto wo won nya medwuma mu nipa bi owo haw ne amane enye ye penso kwa na nipa wo susumfin Yes. enye ye penso kwa na nipa wo esunsun bone a ode sayade asomafo no breso o se ababa wa ketua bi o na kom honhom etinim Jesus. enne bro no bi a wote so ebusuan bi a wakofiri mu kro bi a woti mu nipa bi ekuta sunsun bone a ode ha dwene o yes e wo bo ho mpaye o yes e wo ka ho asem no ene wa mane no adosu amane ni nyire mu no yes Paul Marco to ahofie fra baba wanum ya chi won akobedwam ya gwawon ya guwon pre ya twawon prepi ya sign de konson agugu won sanu wonan ya sign de wakoto afiase kamene waka ye beye de ya baka se ya bedi Awurade achi ehuna mane ene obi tie me obi hweme o se wa bedi Awurade achi ehuna mane wakoka no nokro kan ye ntie na wadane de beye atamfo nokro bi okan ye ntie wadane otamfo enye wo nkwa na waka nokro huna mane enye wo nkwa na
o ye papa o how about so o de how about so na say ento Paul ni Silas ye ye twa won pre ya san ya chechire won ya san de won kogu afia Yes. na ye share the Paul ni Silas ye Paul e ka che Silas say nyame aye som no oda so tiase ya soli atie bi ama bi ewu My God. ye de omo soli tie aye no ye ewu afiase no mo de ya to ikonson no mo de achechire ye dia adenti ne ye nyia urade aye Oh Jesus. adenti ne ye ntonyu ma urade My God. na nipa konson agu won e no bi ha nti paka wa no atum Kana no atum. obi ama ne nti se wa ye ko Yeko. na usu enya bra ye su ni enya bra ye kom ni ye nsu Paul ni Silas. Yes, Lord. Ojai ohaw no ma urade no sha se oto nyum eyi urade aye wa ma ne hunum nyina yi urade aye wa ma ne hunum nyina to nyum ma urade enti ananos oso oboni a onwo oboni a uniba no na to nyum ma urade na oni bie ma ebedoso ache de obi. Yes. Bible says Paul ni Silas Charles yes all to nyuma urade na urade ohun ade nyina urade a owo man nyina My God. na urade afri Zion urade afri soro Yahweh afri soro Yahweh afri soro wa ma asase woso esi fiase My God. na so all to nyum no na na diofo no e na bompa mo binti Amen. so na ya to Yehovah honyum na ofie penfo mo ben wo unemes ente say uye urade na Bible say empofri mu a asase wo so si na apono bie Jesus enche homa no sane say ene obi ha obefiri ho Amen ene obi ha obefiri ho Amen ene obi sun befiri ho Amen ene obi abobodin befiri ho Amen nyina ne say obebo urade din Yes obesu obefra urade Yes Lord obeye urade aye Yes Lord ewo mpaebo mo ewo Europe ho ewo Asia ho ewo America ho ewo Australia ho ewo mountain bi a owo ewo man Ghana mu a na no pay only yesom ewo som first services so Yes Lord ene obeka bibia kire urade bia na Silas ne Paul ye ma urade obie wona no wanka wona ntum osu bie wa no wo ho nyame asem abe ugira so se urade uye ma Silas ne Paul emra oto nyuma wo emra oyi waye ewo wama ne hunu no mo ewo emra na amane aba wo so a ene me pese o how bi a wakoto mu amane bi aba wo so nyina ye urade aye se urade me how nyina mu ma mane nyina mu me da so ti ase ma nyame nte wo ne ewo fi ho ebi a wo ti ka mu ebi a sa mere o kwa adwuma ebi so afa na wa sorry ma nyame nte wo ne wo se urade me how nyina mu keteme da mabodwo me how nyina mo me da so ti ase me ne Paul ni Silas be ya dwere be ene ka bi kire urade ene rita so e wo how ni rita so ka bi kire
In the name of Jesus Christ. Nyankopon shira opi. Amen. Say ena anopai oni abompaye ewa sompa first service so. Nyame shira say ogina eye Facebook no so ne abompaye. Nyame shira ewa YouTube ho. Yes. Ena nyame asem ne baye no. Paul ni Silas wa manu hunu no wanka wanano antu. Ka wa manu wanu tumu a. Oh yes. Ka onyankopon ma onfafa hodi emma. Dabi. Enti we ya disuade e na no pe yesua so afira kwatafo banan no. Yes Lord. O se yetena ha. Yetena ha. Yebewu. Yebewu.
ɔsɛ yɛyɛ kom tena ha yɛbɛ ɔsɛ yɛ tu gidie anamɔ ɛna no pa woka wa no tum wa wo haw no ma o ma no bɛsɛe Yes, Lord. woka wa no tum wa waware no bɛgu woka wa no tum yade na aba no yare no bɛkum Yade no bɛkum. woka wa no tum wadwuma no ɛbɛsɛe Yes, Lord. woka wa no tum wadwuma no fɔma na ɛba woka wa no tum sugyedie no bɛka wo so woka wa no tum bɔne nkyekyerɛ bɔne na watɔ mu no wontimi mfiri mu Yes, Lord. ɛna bie wa no ka kyerɛ Awurade sɛ me haw no nie mama no ɛni nie Jesus. Awurade so me mo So me mo. Awurade gye me Gye me. wɔ Yesu Wɔ Yesu de de mo mo. me ma no Gye wɔ. ma adwuma no Gye no. ma awareɛ no Gye ma awareɛ no. oboniyɛ no Yes, Lord. ma akwantusɛm no Gye me. wɔ Yesu de mo Jesus. abusua no Gye yɛ. Awurade Gye yɛ. bie wa no bie wa no Gye bie yɛ. wa no bie wa no bie wa no bie wa no Ikatoni karapa, Ẹ̀rọ̀dẹ̀ ẹ̀dá lọ pẹ̀lú, ẹ̀nẹ́sẹ̀ yóò, ẹ̀rọ̀dẹ̀ yẹ̀dẹ̀ yẹ̀ hàw bá wà ní bọ̀, ìyẹ̀ tí ó kọ́ ni yà ń sẹ́kọ̀, ẹ̀rọ̀dẹ̀ yẹ̀dẹ̀ wà náà mani yà bá wà ní bọ̀, ìyẹ̀ ni ó ń sùn bá wà ní bọ̀, ẹ̀rọ̀dẹ̀ yẹ̀dẹ̀ wà dáté bá wà ní bọ̀, yẹ̀dẹ̀ wà tètè bá wà ní bọ̀, ó yẹ sọ̀dẹ̀ wà náà tètè, yẹ̀dẹ̀ bá wà ní bọ̀, ẹ̀rọ̀dẹ̀ yẹ̀ sọ̀dẹ̀ yẹ̀ kẹ́ wà sọ̀rọ̀, ẹ̀sùnmọ̀ làǹgù wà ní bọ̀, ẹ̀rọ̀dẹ̀ yẹ̀ sọ̀dẹ̀ yẹ̀ bọ̀ ní sílẹ̀ sá, wọ́n mú ànyẹ́ kù, ẹ̀wọ̀n náà mẹ́mú, wọ́n mú ànyẹ́ kù, ẹ̀wọ̀n wà tètè bọ̀, wọ́n mú ànyẹ́ kù, ẹ̀wọ̀n mú hàbàlàgàdà bọ̀, ẹ̀rọ̀dẹ̀ yẹ̀ sọ̀dẹ̀ yẹ̀ In the name of Jesus Christ. Psalm 55 verse 22. And then all the another nyina be share radensa. And they commit the day unto the hand of God. And now the another day be share radensa. If the debia your body said dano, papa or danum, Yes. sana bone womb, Yes, inshira womb, sana how near money womb. And now the dani nyina be share radensa. Mo a mo wo stores ahodo udwa mu de be kwa Awurade anim se Awurade twen atofo emra madwiso mo a mo kwa adwuma utuka ukunu oma ekọ Awurade fa won kọ na Awurade fa won mra yentie Psalm 55 verse 22. Psalm 55 verse 22. Enti baby ohwe ye free mo ne yesum Facebook no so fa na de share Awurade nsa na obey nshira yentie nyame Ose dane wade so ato Awurade so. ose dane wade so ato Awurade so Na obeso mu. na obeso mu Oma otenene entwe na mu da. Oma otrenini entwe na nam cast thy burden upon the Lord. And now the wade so Oh Jesus. o de wade so Jesus. to Awurade so. Yes, I Lord. say he shall sustain thee My and God. he shall never suffer. Hallelujah. Amen. And now I no pay. O be one no. O de ne dani nyina o how.
Wakwadana, My God. Wadeswana, My God. Wajumem Hon, My God. O store mu Jesus. O shop Hon, Jesus. O Mano, Jesus. Ukuno, Jesus. Wawadiano, Jesus. Wapomodeno, Jesus. Yadiano, Jesus. Aquencho Mo, Jesus. Office Ho, Jesus. O the share Radensa, Jesus. who in charge, Yes, O Lord. the Nebel Radin, Yes, Lord. I will be mine, Yes, Lord. Obi Kudos, Yes, Lord. Wherefore no, Yes, Lord. O the Bel Radin, Yes, Lord. Wasas Assembly, Yes, Lord. O court assembly, Yes, Lord. and he fears assembly. Yes, Lord. Be a one and a fatu of In the name of In the name of Jesus Christ. Kase another Mede medi free enemy fiba eshawa radensa erade medi free nyenshira mebusu edi free nyenshira mebusu efiba nyenshira me ton ayento ye ton so ayentua wo Yesu demo erade kaime senya wadoye sitie erade kaime enano peyo ena awmachi ena lajufa yo erade kaime akoma swade no erade kaime me jina senya me difo. Yes, Lord. Eja Psalm 107 verse 20 so Jesus. Esuma nyame asem ko obibia one ya somo sumpa first services. Yes, Lord. A oyare. My God. And me fry yaresama. Amen. Me fry yaresama. Amen. Ayaresamra hospital ho. Amen. Ayaresamra ufie ho. Amen. Ayaresamra hodam ho. Amen. Ayaresam ko wadwumanum. Amen. Yare bia ye owo ya de. Jesus. Entunyira. Amen. Ekaya de. Entunyira. Amen. Oseye ya de. Entunyira. Amen. Anopeya. Amen. Obibia wo hwam ya wotie me. Jesus.
a wokɔ adwuma ɛnɛ dɛn My God. ɛnɛ dɛn mefra atɔfoɔ ma wo Amen. mefra atɔfoɔ ma wo Amen. mefra adwadifoɔ ma wo Amen. wotɔn a yɛntɔ Amen. adwa ahodoɔ ɛnɛ yɛ mu dwa daa My God. mo a mowɔ okuada dwam so nyane mefra atɔfoɔ ma mo Amen. ɛne dwa a aka wɔ man Ghana mu Jesus. mefra atɔfoɔ ma mo Amen. motɔn a yɛntɔ o Amen. yɛtɔ so a yɛntua Amen. wo a ɛnɛ watu kaa My God. ɛnɛ baabi a ɔkɔ nyɛ nhyira ma wo Amen. deɛ ɔkɔ yɛ ɛnyɛ nhyira ma wo Amen. deɛ ɔkɔ yɛ ɛnyɛ nhyira ma wo Amen. deɛ ɔhaw bi da na wadeɛ so Jesus. deɛ gya bi asɔ na wadeɛ mu Hey. ɛnɛ awurade ntɔ gya ngu so ɛ Amen. awurade tɔ nsuo ngu so ɛ Amen. awurade tɔ nsuo ngu so ɛ Amen. awurade sɛ tɔ gya na Jesus. ade bɔne ɛwɔ awadeɛ no awurade nhye no Amen. na egya bɔne na asɔ no awurade ntɔ nsuo ngu so ɛ Amen. awurade ndum gya no Amen. deɛ egya bi asɔ n'adwuma mu My God. deɛ egya bi asɔ na ne hyɛbere mu My God. awurade ntɔ nhyira nsuo ngu so Amen. awurade ndum gya no ma Amen. ɛnɛ obi bi a ɔhwɛ yɛ ɔtie yɛ My God. a ɔpɛ yɛ fundeɛ Jesus. nyame nkyɛ obi Amen. deɛ ɔpɛ kunu deɛ ɔpɛ yere Jesus. awurade ma obi Amen. deɛ ɛna no pɛ yi Jesus. o ɛnda so asa Jesus. ɛnɛ deɛ wobɛdie My God. deɛ wobɛnom My God. deɛ wobɛhyɛ Jesus. ɛnɛ wokɔ appointment bi My God. ɛnɛ wokɔ kɔɔto My God. wobɛdi nkonim ɛnɛ obi di nkonim Amen. obi di nkonim Amen. obi di nkonim Amen. mfie sɛm Amen. nso obi di nkonim Amen. obi ne yɛ ɛbɔ mpaeɛ ɔde ne haw ne kɔɔto nsɛm ne haw no tu awurade yɛ na no pɛ yama Amen. na wɔtwe wodi nkonimdie bɛba Amen. awurade obi biara ɛna ɔbɔnefoɔ no abɔ wura ne fie My God. a ɔmo sɛe ne ma Jesus. a ne ma nyinaa ɛda ne kobɔlɔfoɔ Jesus. ne ma adwuma sɛe ne ma awareɛ sɛe ebi atɔ nsa nom My God. ebi atɔ adumɔne nom Jesus. awurade fa ne nsa nka wɔn Amen. awurade fa ne nsa nka wɔn Amen. obi hwɛ yɛ wɔ obi man so obi kuro so yade bi akɔka wɔ Europe hɔ Asia hɔ America hɔ Australia hɔ nyame nsa wo yadeɛ wɔ hɔ Amen. obi hwɛ yɛ obi man so obi kuro so o credit hours no formal na ɛba mebɔ mpae sɛ nya wo incharge anim adoma Amen. supervisor nya n'anim adoma Amen. obi so pɛ adwuma wɔ ɛwɔ obi man so mefrɛ adwuma ma wo Amen. mefrɛ adwuma ma wo Amen. deɛ ɔpɛ na obi man so bia awurade fa dom wɔ Amen. obi hwɛ yɛn obi tie yɛn ɛna anɔpɛ yi ɔwɔ appointment bi mebɔ mpae sɛ ɛnɛ nyame ne wɔ anim kan Amen. nyame ne wɔ anim kan Amen. nya nipa anim adom Amen. nya onyankopɔn anim adom Amen. nya onipa anim adom Amen. nya onyankopɔn anim adom Amen. ɔnkrata asɛm bi o promotion no awurade ma ne mmerɛ Amen. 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 o transfer no awurade nyɛ ma wo Amen. ɔ office hɔ o adwuma mu hɔ nipa bi wɔ wase nipa bi sɔle tia Jesus. awurade nka wɔn ano ntum Amen. awurade nka wɔn ano ntum Amen. awurade ma wɔn fidie no enyiyi wɔn ankasa ho awurade ma wɔn fidie no a wɔsum wɔn no awurade ma fidie no nyi wɔn Amen. obi atwa ntora to so obi deɛ ɔhaw bi ato so awurade ma no korɛ nɛɛdi Amen. awurade ma no korɛ nɛɛdi Amen. awurade ma no korɛ nɛɛdi Amen. ebɔ mpae de adravafoɔ a ɛnɛ watena wɔn ka anim sɛ wɔkɔ akɔdi paa ne wɔn a wafofa afɔfɔ wɔn tools ahodoɔ wɔkɔ akɔdi paa nɛ Jesus. ɛde mo hyɛ awurade nsa Amen. awurade ɔma mo nsa na adwuma no ɛnyɛ yie Amen. ɔntɔ nhyira nsuo ngu mo so Amen. mode sika bɛba fie nnɛ Amen. mode anigye bɛba fie nnɛ Amen. wɔ yesu dim ɛna mabɔ mpae ka amen mmiɛnsa Amen. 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 nyankopɔn hyira wo ɛwɔ first service so mpaeɛ yɛduru so yɛbɔ mpaeɛ wokɔ wo na yɛ soɔ no dayɛ bɛn ɛna ɔso My yɛ God. dayɛ ɛna ɔhene ayɛ frɛ ne sɛn Ebimelek ɛso yɛ a nyame sɛ dayɛ a waso no nti owuo ne ɔhaw ɛɛba wo fie hɔ ɛnɛ dayɛ bɛn na waso dayɛ n'ase kyerɛ ne sɛn dayɛ ɛna Joseph so yɛ a wɔso deɛ ɔda yɛ yi kyerɛ sɛ wobɛba bɛyɛ kɛseyɛ
obeye ni patitire o wabusua o nuanum nyina bekoto obi aso da ye papa ene okọ ne na ye so saa so no obi so aso da ye bone ye bom pa se da ye bone no ye break it out ena da ye papa no emra ena da bia ye bodin se dan no o how ne amane wom enti ene day any evil agenda we break out any evil dreams we break out open your mouth and break out open your mouth and break out I break out. I break out. I break out. Da ye boni bia waso ni obonefo no hihye bia wo enedem etia wo say ya wo ba wadwuma ukunu oyire ye break it out. Amen. More Facebook no so no YouTube ni na mon type I break out 3 times. Erade enedai obi oni ye bompaye Jesus. Yo de ato erade wanimu bia. My God. Erade yema oma. Amen. Erade yema oma. Amen. De eda obi akoma so mpo a wantimi amisa no. Erade ma ohonhom na ede kabia di ma omba no. Erade fa di ma oma. Amen. O my Ghana mu ene oman foforo so Jesus. ye do ma ene omone yesum wo Facebook nyina hye won sa Amen. Erade ma obi bia dance wo Yesu dem ene ya bompae kan amen kese pa Amen. Nyankopon shira upi Amen. say na wo say wo mere ene wadaje ye bompae wo some perfect services so a me bompae egu o cell phone no so o hand no so say ohia say onya kobi ye teso o twen bibi se won sabeka wo yi memo anase wo ji memo a se bibi delay a ye bebo mpa ye go fo wo bibi bi opese me boss mpa ya eya ye no krado na ye pompe ye numbers na gu TV n'enim no ebi o mpa bo bi a obetima frɛ na sabre die obu o TV radio nti mebobo numbers na yenko Facebook no so mra na omo ana anope ene Facebook no so aye hye ye bobo kakra beti na bobo na enche na ye be free UB na yakofa no nsienka akase bono e de abrahwefo ne tiefo yentie
Yo, Bishop Nyame enhyira o. Ye ko Facebook no so a ene dodo na wo so Juliet Mensa e wo so bi amponsa konado ne ye bompaye. Maame age ene ye bompaye Portia Osei, Constance Ajay, Achana Rebecca, Bernard Ajay, Lene Maame ya owusu a, Obapa Akua Blago, Maame Pokua, omunyina e wo so amono ne ye bompaye. Boss lady Sujina Sona na Jesiwa Anthony Poku Amponsa and Asafu Jr. and so Ejina so Alex Amuatin Ejina so Deborah Faustina Ejina so Ivy Ofori Prince Owusu Free and so Ejina so Omunyina ne Bompai ne dodoa akanyina Inshiraba ene yen ebo empire Ama Brago ene yen ebo empire Linda Boahema enso ene yen ebo empire George Hood enso ene yen ebo empire Frederick Akwesi enso ne ebo ene nyame nhyira mu pii se mo se mo mre mu data na mo ne yesom ye na me bo we kasiabo announcement if the Cedar Worship Center say na mo nim no se nyame difo no nyame akwa no ya wada bia no ne na sofo etrans ye cancelling enti na every 6 o'clock ekosi se 12 o'clock be bono and na ebia opese o wasem bia o de beto awurade anima uba so the fee na asode no wo atwumakofo redua eye Kumase atwumakofo dua off Sonyane Road uba ubehu yesa so na efie da bia ye mpaibo kese na okena na wo twe ne de eye watch night chirenchi a ano be ye hye papa watch night ne okena na wo twe fia da di kan wo February bosome no na mesini ni eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no metos mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no metwa to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 ebia o bibia o pese mene mi team eno bompire ye sign out pe ofra ye no be bompire sam ready ofra ye nyan signing out ye soro pe na wafre die twato ne se enanwumre yesu ya adoma eno be hia e wo sida hour kosi anaju no ndu yes 9 p.m. to 10 p.m. uni yenhia wo sida hour so na no obofo no ka kire Sarah say say bese aba wo che afida se no na awrade acha wo ba oh Jesus kosi say menu mi bese ahia biom no na awrade ama wa dance amen ene dey enye nhira